yasem ko mso okay nya asofo nyina na de mo sem yasem ko mso ene nipa wo wi ase nyina obi wo no mo a wo hanu a de nyankopon de be ye no bonu ho enye nipa bia na ye de asem ko no so na de ntina se wo hu ehi den ko na Reverend Obofour de aye na entida ne da wota na wo pese like ogu nanimu ase uni se wi ase o tan hunu ho so ena unse Reverend Obofour no sabi wakona nim wo sikam wakona nim wo asori team se na sori no o dom bebre wakona nim obi wo ha na ho ya ewo nu okay so ho ena bi nso a onim de Obofour eye nsumase ebi a onim okay ena nti okay John 3 verse 11 no Papa Jesus Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me nhwe baabi a me nko baabi a too much GH na ko fidie ne to ho na me subscribe ka me ho nyenkohwe nsem pa wo ho me da asema crowd aha too much GH Gano wahala jumedie na ebre asose yede ebesomo akwaba sonko enkoma obibia sadane damunya ebre eje edwatie ensemo ayede ebesomo ewo too much GH so muni aba PSC kapa eni nkonyasi ebem se dia na chese otimu se ensem no ehu ehia se yeka na ye pe ne pomesi be because baby ade da no se wan fa nto a efri to na twene enso anim da hono ma yembo enchen abusiafo ye nua bema eye wo ahi na watwi twemu e de beto edwase aposifo asonimu enam eye ensem bia wokoka e de fa Reverend Obofour eho a enunti amayama no 2 weeks remand na nipa ode ensem no susu betu dwa na asa na complex no nso no wono nso no ye man no eye fine of 3600 anasa wobekwa kodem 6 months na wo wi a waba eye next TV baby otena ye eka nsem no ede fa Reverend Obofour no wasan so aba beka ne nsem no wasa aba betwen ede asan ye abrante ne de watimi anya sika na kwakotua ene de jese yamani bill a wo hu ahidie wono de wogetumu se wondifo ewo asem no eho enti wono de still woda so eda reman na se de enkofo twetwe ensem no sre ene abasa na ma abusuafo ebu afu yeye papa ama ene de snap enkosua ene nkokọ aye adwuma na abusuafo ensem we de na ho wudifo a na eye enkosua ne eye snap na wode kwakọ je wo ho oyikọ juti ana se den enunti no me matunsa e de afra eye apostle ajeman prempe and dodo nanim ne say God's watchman order asafo the din e de the Bible Church of God 7 day wo enkan hakaso tuba janchi ye baba behwe say de ekoso yi ebetimi di nsunsanso boni bi abre wo man yi ene eye enchirima ebeba ana entijebre na ye twa ye ho ye ba ye de nkomodidie no ebe hihye so for ya sanso edi ehia ebiemu apostle ajuman prempel adodo nanim Mr. God's watchman enete men sendi faso ayede enkomotwetwe no ebe hwehwe eso entimenyi wafidie no emfri ha apostle mema wakwaba ya oba empombo kodie oh Kristo adum ntimi ho ye ni Nyankopon do ene mo anso mo mpa ebo ndi me ho ye pa ami adum ho ye ya yo apostle mejidi ye say eye wo hu ahi issues aba bonten no what be oni din eye wo hu ahi ana wo hu ahi yo din ne honam se okay eye ni issues aba eye court na apostle issues ya say ne hu akwa ka adwam a yama no 2 weeks remand say ena wo hu no esi efa yo akwesi papa me da nyame nhira we di kan ani mo adwumayfo nyina nyame moa mo nkwan mo me de ho ya na me target no mo because ye peni wiase nyina ya be gya na eja da ko na eni ha ni yo ba mi fufura no one knows eye heavy ho anya ho nso abonsam di ana me boa san Bible na ka enti no mi sre
otumfo Nyankopɔn nkyɛn ɛde ma mo asɔre ma so me kyia mo nyinaa nhyianka mo ɛne atiefoɔ ahwɛfoɔ aburokyerɛfoɔ nyinaa onyame ɛmmoa mo ɔmma mo nyinkyerɛ ahoɔden na mu tie nsɛm no ɛyɛ interview ebisabisa masɛm na nyame asɛm yɛ ha ne betimi de asomdwe aba na mo so mafa mu aba Nyankopɔn ka mo yo obusa me Hoahi asɛm sisi a ɔdare mind ya ɔsɔfoɔ Obofour ɛna akye na tom so wakɔka asɛm bi atom so nya Malope die bi na asabe no ebise do se ani wa wo beka ne ho asɛm a woni mi fa ho nkyɛw fa ho nkyɛw oh Obofour me de hwɛ sika wo yon da bi ameka se sika wan hwɛ yi ɛwɔ sika ho a ɛdo bɛkɔ ba bi a wo mpɛ Jesus I can pray Matthew 19 let me quote that's all I have for mummy entie onyame asɛm 19 verse 16 to 23 okafa wo me wo sika ho na hwɛ obi ba no ho be say no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ adepa bɛn na menyɛ na manyada nkwa na wo say no sɛ adenti ɛna obisa me papa ho asɛm obaako na oyɛ na sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ nkwa mu a di mmara nsɛm no so ɛna brantia ne sɛ dia wo hene ɛna Yesu sɛ dia mmara sɛ eniawu ensa awade ɛmɔkro no eni adanse krumu di wagya no nani dɔ yɔnko ɛsɛ wo ho tieni yo pa so mu tieni verse 20 ne sɛ na abrantia no ɛka kyerɛ no sɛ madi wenu nyinaa so ɛdien ɛna aka me bio na papa Yesu sɛ no sɛ sɛ wo pɛ sɛ wo kɔ nkwa mu a sɛ wo pɛ sɛ wo yɛ pa kɔna kɔtɔn de wo nyinaa na fama ahiafoɔ na wo benya agyapadeɛ ɛwɔ soro na bra bedi machi na abrantia no te asɛm no ɔde awerɛhɔ ɛkɔɔ ne baabi ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree ɛna Yesu ka kyerɛ n'asuafo no sɛ ɛnokorɛ mese mo sɛ ɛden ma ɔdefoɔ sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu 24 na ebio mese mo sɛ ɛyɛ mmerɛ sɛ yoma ɛbɛfa paneɛ tokurom sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu ɛna asuafo no ɛteyɛ no ɛyɛ wɔn ahodwiri pii na wɔka sɛ ɛne na hwan ɛna Onyankopɔn betumi agye no nkwa na Yesu hwɛ wɔn si wɔn sɛ onipa fam ɛna wei entumi nya hɔ na Nyankopɔn fam deɛ bibia etumi yɛ hɔ akwe ayɔboɔ asɛm wo Yesu aka wɔ sɛ nokorɛ mese mo sɛ ɛyɛ den ma osikani sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni sika nyɛ bɔne o sɛ de bi ameka sika yɛ good sika na yɛ adeɛ nyinaa sika na yɛ bibia sika koro na di bɔne ɛwɔ wiase nyinaa sika ne kum nipa so ɔte aseɛ na asɛm a Yesu aka yi wo sɛ abranteɛ no obusa no so oni mmara nsɛm so ɔde so awie na deɛ na aka bio a wɔse ɔnkɔnkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa na ɔnkyɛ ma hiafoɔ na ɔmmra bɛdi n'akyi obɛnya ayi agyapadeɛ wɔ soro ahemam abranteɛ de awerɛhoɔ yɛ dɛn akɔ ɛwɔ mfii no koraa because ɔwɔ adan pii ɔwɔ cars bebree ɔwɔ mfuo bebree ɔwɔ nyapadeɛ a ɛsomboɔ yie ɔnkɔtɔn na ɔnkyɛ ma hiafoɔ na ɔmɛdi n'akyi wante aseɛ adenti na Yesu ka so ɔnkɔtɔn ne nneɛma no ɔka so ɔnkɔtɔn nneɛma nti ne dan a ɔde mu koraa na ɔnkɔtɔn nyɛ saa o nneɛma no dɔɔso abu so ahiafoɔ so wɔ Israel asase so ahiafoɔ wɔ Ghana ha wodan obi dan buru 50 ɛwɔ Accra obi dia buru 80 obi cars okɔ abeka sɛ hɔ yɛ garage yɛ tɔn bebre enti papa sana no ne de ne tie enti kyerɛ sɛ cars no aburu so kora wo de use 3 sɛ yɛ 20 a wo de use 3 de aka no wo de na miɛnsa no de ɛno kora sɛ dɔɔso ɛnso yɛ so wo no wabrɛ no wanya etu fa 3 a ɛyɛ so adan no dɔɔso ma obi bi
So na dey tin want me anye nya se wo ne de no ni da dan o dam yesu person yesu kire se on ko ton no on ko han dan tinam yes ana ase mo ase kire e doso o ma nipa bi want me e di entina eni bre edufuru pe pesamin kuminya na shanema obi a wo sika bibire bia no most of them matuma ka say 95% of them eye dufuru pe any sikani bire. Okay. Oh, you make no. It is a branch here. Son and Shannon man. It want to me. Okay. Oh, it is a Obofour. It say Oscar. Oscar to say be to can be. You see, can say control. Yes. Oh, okay. Oh, you can be and control the change. I'm answering. Until you used to say, didn't say Obumbo cost right, ma'am. Papa, you can say, Edio. Also, as I set example, we say, it is a panion pania. Pania, a teller for the pomadi. Yet the Ahumane, is a talk like to a yet the Ahumane would have no PhD. What I say? Was it Yoma? That is Kame. I wanted to have Hongono. Was it so to meet me? What to meet the new Rapani talk room and PhD? See, can you be able to cost right, ma'am? Papa used an economic, posage my brother American. Christ, I can't work. Na some na no kure na some na do to me na some na di pa ko heaven so etienum se sikai abusu ama osofo eye Obofour no jese bibia beba na kwamu bia wo hwa ha no woni pa kro no odo ba mra kwan so eti so yo osofo a na wo sika enkanya bone eye nanga wo so acha mo ebinum ama ebinum so enya bi edi aye adwuma na e fine wafa wodi na obi kanwa obi didi watemu a obi ye obone a na de ne kokot na papa yesu wasa kai Matthew chapter 5 eno so men kai mamu le siramu na muntie chapter 5 no verse 11 and 12 enshira no mu se tiani yo enshira no mu se wo yam no tamu na me dinti odi atoro e kan samoni biara tomso moma mu onenye na mo ho nsapam na mo akatua na mo akatua so e wo soro ahemam na sara ene odi ye adifo a odi kan mo kansa aye ne pray wo se sane banu ne sumafo mo ne divo no ene wo suma asase so a ene kura wo kenti adwo na wo yenti enkwaje ho adwumenti no enkofo bedi duatem adi atoro aka samboni biara adi agu so tiase na eban sa wo se yeren mo wani nye enso ma wira ho enso se wo fo kwambisu ne nipa na wo didi watam wo keka ho nsem a enya no kwan enso de no kokko na de tum nti court na wo de nkofo kwan de enya no kwan da bi eni osofo mi so ye osofo so ye sofo usika nyagopon no kura de usikani ensa o kan kure ohiani ensa o kan kure ababa wa kan kure abrante kan kure akokora kan kure abrewa kan kure onipa bia ensa o bi no kure yeduma so tiase eno kure ni se obi kan ho asemo a that life man emfino awurade na ba ko ama na Kristo no sane yede ye no wo so wotame amon so betam John 7:7 and 2 Timothy 3 verse 12 awurade se wo me pese yede nyamso mpa etena se ewo Yesu Kristo din mu nyina no ye betam wo tieni yo wo me pese yede nyamso mpa etena se wo Kristo mu tese ye wo nyamso ene wo nyamso mpa okay enti se ntade ne mpaboa ne ade oyi ntade ye wo papa wo no kra ene ye wo fake ye Togo niama ho ene ye England niama ene ye Italy niama enum ni ade ye mpabu a ye hye mema de ne ma de nyina papa wo wedding ring kura no yesi papa wo wig kura se papa wo ba ko bi yesi a friend say human hair eno na ne emsa de board pa o na me kire no ensa me ka me boa sa ne nyamsom tie nyamsom na ye so no papa nkasa wo apa wo say we osofo na ye papa wo sum Kristo wo sum Nyankopon wo papa kwan so dia obi ye obone a wo de kan okay apostle say
ye remanda ye ohun ehin wo dey ama na busuafo ni nua no ne mama o mani abre amaze sei shinap o makwa kotobi apenkosua o ma brudua nkase ne dua de ejai wa wo ti ufie a wai wadwen se wo hwese ye mfa ohun ehin tum eduabo no ebi beka ho ye abrante no nso a wono nso no wokoko kan se asem obebe kan ye enye no kore wono nso ye de age no na wonim se wo ba no wo di asempa de nti na wo de ye duabo ebe sanity se akuya edika no da wase bebere na me nhira wo no wase misa wo tumi busa me sem bia na no odin no kure ni obi a onim Kristo ana onso Nyankopon obobo odua ena obo odua nso a ebenyam sa wonnam kwantene nso waye bone no nko ade a duabo no ebenyam wo so bonsam de wo hwehwe ne se obenya akra akọ ne nchen sabe mitwe mi me ye obone na obobom dua ma na kame okay o dia se obom dua enyeyi wo bi bo dua enyeyi ahwefo wa wonam nyam jo e fro Kristo ni papa no se de me ko tu ye no Kristo ni papa ho ne go bo dua ma na nyawo so etu o ma obom dua no ene o ma bo so ti ase o ma bo dua no enti se enya dia o mo ye de tene dia ana so nam kwampa so dua bo no be nyawo na nipa na ho bo no dua no ebia ne tumi ekuta no esene wo dua na wabọ no bonsanfo no kwan befa so omo bonsanso ene de no eye kingdom eye ahenie eto omo di asem osunsun enti wo kobo obi dua se ne pane fe ne sunsun no mbenufo no omo nyina atrase ni ahwehwe nsem num ansem na dua bo no benya nipa na enya no enti bia nipa na abọ dua no ozo obofo dua o se an wo pese ye wo hu wo nkoje no wabo dua nti se ne waka ho enti so o you spirit ya eye kese ni power no ese omo de na di bi achi ese o te Ghana ha na wo de o asamako police station na ba bi tisa na ye wo assemblyman ye wo district secretary bibisa and ye wo MP ye wo minister ye wo council of state meboa and this was as our vice president or what you say and ye wo speaker of parliament wo mu nyina no eti bia na wo di asem no ko district chief executive wo ono na wo kasem no na ono so no panifo na chi o oni am che no e bia no minister bi so ni 2 minutes so sene no enti asem no ono so be ko ni minister ho enti o ko minister on ma this is district no chief executive no o se na se enti o ba kan o betie sa na tie o sunsun enti abe ni so no no de na ahini se de was asi su pepepe enti se ne de no so a wo ya kwa aduro ne nka ho wo wu wo nya hwe na urade Nyankopon Jeremiah 48 verse 10 wo se enome enka de oye Nyankopon dwuma biara enome urade se enka de oye na dwuma biara enti so wo ye sofo wo ye kristoni wo ye nipa tiasase so wo ko asore wo ye den na se wo ye nyame adwuma biara na wo nya no sanye urade eka ne dia wo se enome ye den enka it is obi abodu a ebe nyam because kwan ketwa no according to Matthew 7:13 and 14 wo se mumfa epono tiatia no na pono tiatia no na di nipa konkwam na ekwan ye son na ekwan ye trede e di nipa ekọ oseyim na nipa bebre ena nam so di ase eni se wonnam kwan ketwa nso di amasa eni e obia so opon mesanso emamo akwa babiemu enkomodidie na efa wo ehin chi ayakwa akwachi na woda reminder sesei na busuafo eduduabo ababeta so na no ho nkomo na ye twetwenti safe na wabeka ye ho a na ye to aso apostle ye hwe ye nua ana ye nua wo ho ehin ne maame ni nua ba ma se do mabo aboso agina mu ewo wo mo ba no achi a wo ne se ye ne ba no wo ehin wodi for enu ti no ma hye dade duabo na kata enioma so ana yo akuya me da se na me hira obi o ohun se wo ehin asem a wo ken ya na busuafo akobonu dua no
obi a obobo dua bia no me ban say ma de ayira ye tifie ma pai obi ase enya ono no fa ye no ma kobo dua na me gidi se ma de ayira nti e na me kobo dua no ana hu nya me che no ndi se busia fo no kobo dua de a omo gidi se de omo busuani no ka no e no kre oh okay wo hu nya me che no aha omo gidi se e no kre nti no ma kobo dua because wo kobo dua na oni se wasem wo ka no ana de wo die no e no kra be dane aba so o so ebitimi bodua wo wi anu akwa dane obitimi bodua obebodua wo nipa nyina anim ba chiro obehu no akwa dane ontina Bible say abosomsom eyan kwase asem ntina mpese mi hu se wo se eduabo na omobo na ehu na no mpese omudi hu ne hu na nipa bi ebetuma ba se omu hu no oh okay no so ho so hu na dia meme kan se duabo na omobo e de a defending ana sewu omo de hye no so hu na a Christopher won so de enke yenye sa wo se eba na me mafa Bible na me de yi nsam na no se de obebisa me no because say nipa bia tum so Nyankopon on timi di ka kan say osofo Obofour no kura no de wo ye no enya ne kwan no na ese ko jai no obi di na tan bia kan sem agunu so a Kristo si mana wo wani kura anyi se yedi di watem wonu se aduma ye interview amoya mtabie iko comment ya ebi no ka papa ebi so ka bone ebi twa me pa so sana me so wo yi twa no me hwe no me kan an mani age oh yes enu na boa me ma mitimi nya honhom no me honhom ni nyini na me komanim ndi se Kristo sana ye de no Peter ne Paul nyina sana ye de wo eti wo ma fanya yansam nka no kure ma mfa ho ni amango betwa pa eti se Obofour wo gidi se osoro Nyankopon ene wa fro se braba ye na dwuma asem na wa ka to no ene wo so fa so na de udi adwuma oh yes ese de Kristo aka na wo so de adwuma ye ni watem ye hu onim ase ye moro ye nyaw de ni pape don't mind wo de hwe adwuma no so na ye se na duaba ba mu yo duaba ba nsusu ni nyina wo no akofa aba because wo na odi ni pa na court ana me boa no anya nka duaba mba ka duaba bia ni ba bia eti wo de nka ma hu ahi no won tia ni ba bi na ye wo dwuma because sabe wo sika ana mboa wo japade ahunya de a ye kan wo bi edi ba bio sabe Ghana sikafo yi enye ni wonwum nyina ye ntwamara pa yin ma mango ni di biatam kan de Japan onabo oyi onu so mango ntwamara pa obitwa de wo ye nyina sanko bo so kan won sem yeso de obi si ka comment mi na etan mitimi kan no bedo enso ni nyina no ese wonnim right wo kwen onam so a ye di watama en mane nyaw ya mane nyaw de me de papa yesu anu asem de hiame so enti wo ahi no ya bozi afo de omo ye no omo nim Kristo nti no mabodua enti betu o se omo gini se mo ba no de o ye no eye enti no mabodua enti so mabodua ne se dua ne benya Obofour de a ene ye nim ho asem ka ene nya no so a me nim ho asem ka na de me pesa me kan se Obofour no ya onya botre na anya nipa bia sori anu aso mu no de na kwakotum sabe mpanifo se medi ene mane ne na ebia nipa bi wo no ahwe ade ne kotum da kora enni 3 days 1 week wo be free wi ase afi nya nipa nyina ye de asem ko omso o nya sofo nyina ye de omso ya asem ko omso ene nipa wo wi ase nyina obi wo no a wo hanu a de Nyankopon de be ye no bonu ho enye nipa bia na ye de asem ko no so na de ntina se wo hu ehi den kwa na Reverend Obofour de aye na entida ne da wota na wo pese like ogu nanimu ase uni se wi ase o tan hunu ho so hu ana unse Reverend Obofour no sabi wa kona nimu sikam wa kona nimu wa sorry team se na sorry no o dom bebre wa kona nim obi ho na ho ya ewo nu so hu ene bi nso a onim de Obofour eye nsumase ebi a onim ene nti oka John 3 verse 11 no papa yesu say de enim ene ye ka
the ehunu ene edi ho adanse ebi a onim bibi wo hunu bibi ene odi ho adanse na sofo no oyi ntum okay enti obeye bibi di abrabra so God he has money enti wo do over samra kwan no so a wa no bejo okay enti maybe no onim de ekoso ene wo hunu bibi enti no say court won so ere odibem anya za no aka o so odibem onim de enti o so odibem that is a bibi wo ho wo bra na so mo ka onim de o ka na de enti na nipa wo friend no ba ya like ono no be di akagina mu se de ekoso na ye no kre na afi ono no mom de wayi na na asin nche se ono de o kan ye ntro na mom eye wo ho hin na body pa so ono on pe prison bi ada obi on so a eno kra wa hu no o de to prison kra no kra ni ntino obedem eno on so osuro okay ndi afano na abusiafo akopa bosia abetu anyaza enti wa ye free no tini baby obi a ne gidie ya wo de tia sa sum nyankopon nti hu ahi no obi a wonim de ho so hu na emom Psalm 34 verse 21 awurade say boni ebekum bonefo na de wotan wotene ni no obebrem okay edi say hu ahi no ya de tene de a ene boni bekum bonefo ni nyina rely on the word of God because the word of God is so sharper that it pierces and it's sharper than any double-edged sword. Okay. Endi nyame asem won kwan ahodin wom. Endi anu ye nam kwasin granta ni fo no biara. It is all the ho to nyame asem so a. Revelation 2:10 say ensura mane bi a behu na honam de mumu bekum mo binum ebegu afiase. Na mo behu na mane dadu. Enti di nokre ekoduru owom na mema nkwa botire onyankopon asem no. So hu enti enokre ne hia wo de be twauti kra kanokre. Okay. Ni twauti Paul ye twani ti to twene enokre enti. Okay. Papa Yesu no pemu na nkasa ye bona sanuem ya nokre ni enti enti tetifo ni nyina ehu na mane ewiase wo ye bedani agyawo won se da de ni sitie ye bedani agya yamfa nkɔhwe enti wo me di nokre ma awurade ennam no kwantin ne so no wo na awurade befa yakosoro ahemam so enti wo hu ahi se nokre ewu ne mu enna wo se enokre na no kana onyina so se de ne betomo se be gya no emu bia no onda ne nyankopon ase na de beto ne se enokre dia enya odi bi mu awurade anim enya ni panim so ti ase Apostle ye de adwumadie no ebesi ha mese so do telephone number betu edwade amaye me pese me kan we Job 34 okay Job me de tu amanfo Job chapter 34 no verse 10 to 12 awurade se mo amu otire no muntie me na mpare onyankopon se obedi asemone no otumfo obedi amumuyesem na emom onipa wo ne ye osika ana otwiawo na se de onipa bi akwan sitie no saa no ma no to no eyampa ne yampa onyankopon ni asemone na otumfo onyankopon wanchia temu medamase me number nie 0544 another 2614 0544 2614 02070 20011 02070 20011 medamu nyina ase yankopon hyira amen. Abusiafo aha ene de adwumadie no ebese won subscribe to your channel na messese obeye eye @tumagh follow yen ewe ye Instagram page so @tumagh_. Like your videos na share your videos so fama enuanom ne adofonom me adoma no so se de enya upload video bia watimi enya notification na won so adwenche bia wo efa eye videos ayede etu edwano watimi ede abane akenkan ede amam me amedi adwumadie ho chia me medin ene ekwe sikapa dasene besane shia makram. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH
on se me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade kat won na bomodin na behwe too much GH behwe na subscribe bomodin o behwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame